bia ya boni bedem kufu besepa ne kwena hai empanisi yetase ne benyamsafo na afi benim defonti ene ye said ye betesemu ama wonso wonsa aka wode ene ye de sumwe eye secure sanitary pad waso yesene wasi obabo so meso a obammo eye secure eno na wasa wode mo sa se bemu feel secure dan kasa ene ye said ye eyi a wonom efre no jinstring ne de ekeka hui wutimi e de tale ase kama na washa white wo na wosene no endpoint homeopathy clinic wasi ye kanchire Ghana de nyina sa wonom e na sha se de homeopathy no etu yade ase e wo Ghana na 21st clinic se ye kanchire say still the sciatica expert, still the sciatica preceptor, still the sciatica researcher, the sciatica commandant wonom na etu ase e de amawo ema abena badu adepa kwofie mene obrempong na kwaku ampoma yesum we Yenshan komana se na ya hyase e de free prosifo akache prosifo kyerese abrante kwa bia dodo na din a wonde nim no a ene ni gyan na so ni din ankasa ya shada kamu aye Malcolm Fraser wo mo ache no na wone che no a ne boni pa wadie nyasem kuma wono ankasa oba wane no awade awie wone agya awade ena bema foforo akofa oba no ye agya wone no twempena kakra so nkombe hwesa awade betimi abamu abrante Malcolm Fraser yi se obi nim se because jolosuo se ye dian yo anibreu ewo dimrika wono adwune ya hunu se da bi ase ne yire no wojan wono sese ne ho ayefe pa na nsan ho ayefe ase wakwaje ayaresa ne mpomden pa every 21st clinic wo ma hwe ne yie pa massage no kama ama ne manyina koyie wo hu ye se wono de na wahuhuo se obi ba be kekanti no eye da bufuo ema nipa wono wo hu no se ne kura no wakwaje ne nkwade afri ne nsem ere na nam so ama prosifo abamade akwache abantie na wakire se wono ache no a wo prosifo akache na ogusu a eboa enhwehwemu na sane National Operations Directorate ewo Ghana Police asoye wo mo ekire mu no wo mo kire se ebra abrantie yi wodwene ye eye ne obeye nyina awie na nso wotimi eye ne ni nsusuye ne nyina awie ye no na onim se wodwane na nso ne yire no a wono nso so wogya no no wotena asidin no hu se da bi we every bia ni gyan wono na bedi sabi nyambransa yi ene obo prosifo ama na ma prosifo kwache no prosifo chiri do na asasem no wonim hu kase pa ene na nam so ma prosifo ene na kwa won akache a wono ye ne se no mu hwemu se dachi bi eni achi no wode ne begina mra no na mra no ene na kwa hye na emrano ano ne bakwahye ye free sansam ne mu akopia mu wahonidie mu ensemu asante emantemu afija kwabre anafo ekurosini bedwane mu asante mantemu ho ena abusua ye de udro na opia mu ewo afija kwabre south mensini ni mu a wanu bro no bako eye etimeti mpatase adehye no ene ba wa bedu yamani boni akasa na wanu nsem nyina ene sei wamu se bola nsu timi nyini wanu se opia mu awa etimeti mpatase mpatam wanu mu a bola bi edi mfinhia pole aduonum 50 years we golden jubilee ana wasanke jubilee edema bola yi na adehye no ene ba wa bedu enkomo twetwe mu no ene wa mu kire mu sei sadia bola na atimi awo atale so amaya te sapopo teten no ha wonom wo mo sesese no bola ne de mosquitoes entontom edeba ema enam atidi yade so wanum nya bi pa afei emwa wa nkitinkiti bi a wanum de yade ema adehye e wonpotam ho no ha adwene na ebra ba wa bedu ene adehye a wonom etimati mpatase empata bo twetwe nkomo no ana wanum kire wo mo nsemu esei wo mo tutu srampanifo da bola no ebra so sese die wanum timi tu wamma aprutu bola ni nyina afenfiri tempo na yade a edema wonum no ene enyan die wahene eba ha ndi be se durum die o mampani kofo tab o metu bi o mugya hokoi na o mokoi no so no obi a metu bi na branch yi so bagi akire ha no MPP ba bagi akire so no so de
ɛbɛyɛ ne project yɛ toilet ɔno nso gye yɛ no wɔntumi anyɛ adwuma no ɛna bɔɔla yɛatae ha nti sɛ mma ɛwɔ ha no ɛne sɛ wɔn afa ha no sɛ wɔn gu bɔɔla ɛwɔ adeɛ so ha ɛnti sɛ yɛ a mo abɛɛ de mo adaroma sɛ nka mobɛtumi aboa la wɔyɛtumi afiri hɔ no mo akɔ ama yɛn a nka yɛne bɛgye ho paa because bɔɔla wɔyɛ ha no ɛntontom a produce ma yɛ n'ano ɔden bɔɔla no yɛdi ho dwuma mene chama yɛdi ho dwuma saa but yɛka wonya bɔ mama ne sɛ enti no sɛdeɛ bɔɔla no ayɛ hɔ nti no amanfoɔ bebree na hyɛpeten bɔmbalatre ɛna wanom ɛde egu mpɔtam wanom enti wonam wɔn mpɔtam wade a wansena ko a awia yɛsra wodidi ana de akyɛ yɛn esan sa de hyia wanom ɛwɔ etimeti mpatase wanom ɛbrɛ afigya kwa abrɛ south mensene ni wasante mantamo na mce mekyerɛ aban awuraba ɛyɛ wɔno ɔwɔ mpɔtam hɔ ɛyɛ maame Patricia Pearl Ankra wɔkasa yɛ ɛne ba wɔbɛdu ɛtwetwe nkɔmɔ kyerɛ mu sɛ na de hyia ne su no wate enti wɔbɛhwɛ na mpanimfoɔ atimi ato bɔɔla no anamo. So far, so good. There's going to be some evacuation and the municipality into that particular dump site. It's part of the places I have evacuation. So I promise you by the end of this year, that dump site will be worked on. Openi okasa yeyi eye aban anamsini anase bedwano ekrache maame Patricia Pearl Ankra wono na esuma de hye se mesini aban krache ewo afigya kwabre south mesini nim ewo asante mantamu eno ne yamane boni bawa bedu abrane brano no oto enkrafri asante mantamu esom yen no ene ne twetwe sankomefa one baller at the 50 years na maame pela mananso ha wo wie ye pe eno de kakra to so no che se hwe we ya 50 years yi ya manfo esun ene se ebi o ha na wona etwen ede wo monsa hye wo mudemiri fomu a twen se aban bebo dawuro ansa na wan akokwasa fodwuma eno no wonam so etu amanfo nyina fotitiriwu ene wono mu a ewo afigya kwa abre south abato pesu ene so na se kromansi no mu ese wo mu hweye na wo mu nsiese wo mpotamu ye pa sane ebe ya ahunidi ensem ebetimi akonkan ne nyina mu no na eye bra wo yesi wo se wono mu etetete gata mu ne mpotamu ama ho nyina timi adini na nwansra ene muamo aye de yade ba no watimi atuwo nyina ase eno ene nam so a woni yamane boni ba bedu ebo nkomo ne nyina mu no wode afutuo man se maye ntwen emma bosome nso sabre ya aban ya sabosumi bia ebedi ya mpatamu ni no maye ntwen sabosumi ne beso ansa da bia da no wo bia mprapra nanim na omampanyi ahye amaye nyina se yendi Ghana ni yensiesie oman Ghana nti na afigya kwa abre south ye ba etimetim ene ye ba ba ye adwuma no started from etimetim junction the kwa kosi chairman junction sa junction so pepepe na ye adwuma de na kwa kosi na minim se ye na ye see for me omanfo na piaba ahemfo na nanom nyina piaba abeka ye ho unit committee assembly members omu nyina ba beka ye ho ama adwuma de no aye kama so see empempen de ye ne se na ye tie si for me ye siesie ye guso e bodaru e chena no ye nsan ma bodaru se di ofie ni di o mantamu ni be hu ana nsamansaman krata no ye di abrɛwo se bra betua ye de nsamansaman krata abrɛwo de a obekɔ enu nti ntwen ma ne nduru ansa da bia da a ye frɛ ne se nne no eye asiesie wo fie anim wo soto wo montamu ne wo mpɔtamu no eye asiesie hɔ na ahunidi ensem eboa pa ma me Patricia Pearl Ankra ne nkomo no ahunidie dia eboa esansa kyerɛ ne kora eka na upiemu awo new Jaben mesininim awo asante mantam asa ahunidie yi wadom so etiesi montene ene agotam wadom prapra ye wadom awo motete eyaka kwanchan wo mu wieye enua abakire abakwa mu ebetumi abubububuo ede ato amanfo kase so no wo matwetwa ni nyina kama we kokwa nke beka so ma ye pruni enti we enua pruni pa na wadom aye ne mpotam hoyi na empanimfo a wadom ekopie mu ewo eye clean up exercise amode hyehyɛ so ewo new Jaben mesini nim wasante mantemu no mesini abakrachi ononyafo Samuel Adongo na ɔka bi na wo hye ahofama na afei sɛde ne nani abre no one na dehye no ene we kura shovel we kura pikase we kura we brush we ekura de adwitwi gatam na ne wanom ebo adwuma ana wo kyerɛ mu sɛ Ghana Armed Forces wanom ebebo a afei nso wo man prison onwo adwumako no wo mo nso ebeso wo mo ma ahunidie mapa wanom pese fantam pefra e won potam ho no etumi koso nananom a omunya akunya beka ye ho titu ne efidiase hema outside ni fahema e wo new Jaben
ene yen onana yokohene omina de omunyan beta yechi eboa ya maitmedi koso security agencies na soldier for ne post force be buy Ghana prison service for mutu be kan yo ene obi biara ode na hode ne nim bia na kade be boa ye zoom lion so ye da o masepi so omoso mode hode na mo akade so be boa ye ama ele wetima siesie kum kama na ewo mu se jumadi no ene pie ye ina ye ni tua ye hu se efia ewo ho no eso e ade a ewo se ye koso ye clean up exercise no emremria no enti no sadia enuanua no we ye new dwaben no ewo epoye emantamu we enye dwaben wa asante mantam no a na opani kese ya wono wo ye epoye mantam no eso ani eye maame Rita akwasua agye awate wono so ane ensompa ekase opani okofa ensem ibra ye kwabenanya ko atwetwe enkomo na ne nsem kan yemu no ana maame Rita agye awate akire mu sei wamomom de akwa bi a won befa so ama ahonidie so atimi afa ntampa efra no ewo upiemu ewo epoye emantamu ana fa new dwaben mesini ni mu a wanom aye wono ne nkomo twetwe ne sei ene koi. Our MCs and DCs are taking it upon themselves that almost when it gets to every month we'll better, and this is not the first time these people are doing it. So we appreciate the efforts of Honorable Ransford, Kupiguachi, and Honorable Ado, all MCs of New Dwaben North and New Dwaben South respectively. They are doing so well, and today is another day. We started this clean-up exercise in the Kufoidua municipality that called the New Dwaben South Municipality. We have done so well. We also want to appreciate our security services. And no, they have done so well, Papa, we massively. And I want me na APMO our new Dwaben, not mentioning him. We no all the mama not. Now so we say a south, and the new Dwaben south, as some and a yekenyi, ewo epoye emantemwa. One of the clean up exercise, so Mame Rita akwasua agye awate awono, waye epoye mantemu so anino, ekopie masebia, yamani boni kwabenanya ko, ene no etwetwe sa enkomo yi. Ya to ansem ne so, ni akopie mu asante mantamu biem. Na yakwe abusua join ye wo Facebook ne so. Eya SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Na yakwa akopie mu ewo asubonten kokoso. Na ukopie mu ewo sampata mu ho no a ekwa barakasi mfinfin ho no. Bridge samso bi ewo mpota mu ho na sane aye no. Oh, enye. Na sukufu ewo samso na chi. Ada bia wo mofa so. Etwade ko suku eba adwumayefo fa ho, asorefo fa ho, wo bia fa ho bie no. Enye ano nam so ama ya mane bodi ba bedu efato ne ho so ekopie mpotam ho no oduru ho no enu hu se oh sana nipa bi kro mpo hyase ya wo ye bie nanso woduru ho no aban so kra ye ne de kakra won nchen ho a se unhye dan hunu se aban no ne nsam aguo se wabreu se nani na ha enu akotena ba bi ne wo gina ho me kakra o ena nipa bi ono so wozu se we die ha dwene paa no wono so afato ne ho so ena ne sika betumi wono so ye kakra bi dia fo anchan se ba ya emabunu ye won potam ho na se wo mo won potam ho no ebetumi afa so akọ onwuma so eno ena ba abedu efa ha no ne pani a wono fa sa adwuma ito ne ho so Evangelist Kingsley eni bonsu e bon ko ndo busansa so adwuma we die se nkanyi adwuma ne ba ne sen ampenfo si edijawa ne de aso bridge mi du na bridge bienu am beto asasi na bridge bienu ya ntim se bebi enfa ba so jala ne mutwe are na ha ne ye titie kotobare kesi road no menye ntimi boa me try original minister mi konkrofo bibre no obi emu ame na me di ka ye bridge no bridge no collapse ye no na me ye work we ya che so bia ntimi fa so yese bia aban krofo me ko and the spawn bia ma nintina mia ne kakra na mni masafoma mia nso adwuma mia kakra na media boa na community ni nyina etimi afaso first na bridge ni yes ano me tu kwai by me buy ne de wona ibubu ye no na nsu na fankora mienu amawu ema chese de bia ya just kin phone call grace of God na nkora ni free esa ko nsem bibre ndu weni sa yes ana msidabi
me man into aso my first assembly man or see contractors na eso mbeye me ukwa ha esi de ma contractors na mse me tna wo ye nhwe ha na se nipa na sabe hu bi mu a e be safeti nda na nke na me ame mo ka no na chese me nhwe me yenye na mfra branch se omra etua ne ka ya obetitu e de to de aban na aye no so ama omatima fa so na jese nsuo ni yira school for nkola no antum penyin bi aso ankotum ankofa problem se nipa kwanhia ne de ne nipa kra won adwuma na me ye de enye de ote de mo nko a obi a se eye won adwuma empanisa papa so opa ngoma so no nya nanum wode na emom ni ye muntia wa mana so ho a wasan de adesrede eto abanim sei Mesre abain se omomodra moye omahye passe omyinkosi wie enmunyam esoso enya abaya wa be so dia kire se NPP fund ba omde ma construction omwa aye abedu bebia ese nka etimi complete na changing of government ne ba no mantimi basla no okwa omosi government no e dia ma construction na mesra bai se ombe somni wie pe wa hwe nkurankitoyi efu any idea say aban behwe no boa ne ma community no so ton wa ye mesra aban no ye besra aban no we evangelist Kingsley Enibonzu ya oda founder oda Grace of God Outreach Church ano ana wono afato ne ho so owie ye wode adesrede ato aban ni mu ye remu awo ngomesia mu ensemu ana ye kwakopie mu ewo Amasia Central ewo Asante Emantemu na opani kese awo no oyo opani kwanchefo a woda Amasia Central enwumehia no ano eyo Owura Vincent Ameyawo wodum didwumadie bi ehye so sade eja adesuafo a wanom ewo Amasia Central Potam honom wanom eye bibi etese kwachira na ekire se wo mutimi twantomasi wo ambo wo amwie ya wo ambo kete wo ma wo amsa adowa wo ma wo amsa agbaja wo ma wo am esa ni nyina bi ukuro die ni nyina wo amsa ni nyina bi enkwada ni bi nso eskeche ya ne ya ka se wo betimi askeche bia ene abake skeche no skeche president one way ni nyina mu na wo mde cooking competition esan hye so ebibu akaw eto wanom eye mpotompoto ayake wanom ye ni nyina bi na wo mwe ye no wo so mbesa asade nkwada ne di bi pa yamani boni ba wabedu ne ko adwumadie yase na eno achi na wanom wi adwumadie ni nyina no na Owura Vincent Ameyawa wo no oda ngumahia no ewo eye Amasia Central Cross ni bedwa ne mu Asante Mantamu wakasa ye kire mu sei eho ebehia pa se ahye wanom hwe ngumahia ho nsam so wose wo mo de culture yani yankasa sade ye nnuama awo Ghana hasei no wanom adihye curriculum a emofra no ayuzu enti we basic one no wanom adihye mu wose beboa ama mofra no so Ghana niema atwa mu tetete no wanom atumi asanso asase ahia ho nnuama na boa Owura Ameyawo ensem a wode to ba wa bedu anim no ebini eneyi amanfo frabuchire ba ebesua yamamre ewo ha enti hwese wo ye Ghana ni na ebia nyame wadonu otukwan akoma ho foso na obroni aba ha besua wa mamre no amanye na obusa wo ho asebi na wonim ebe ya rehosem se yehwa yafa abrofo ene nyoma ene amanfo foso amane ne amamre no na yede ebo yebra yemofra ndi nyini enti nyoma bi ho no mo a utimi se wo hwe ne na so ya ayira fi enti ehu benya se ya mamre ni amane no ye ma no ye be kire na wahu eni nti na saadi ye na ye de akọ schools nyina ahayi nso so e ma yehu emofra no obi so na doma chede a nyamede ama no ya obofra bi ho otimi sa ya obofra bi ho na no ate a ebi no betumi enam so e de enya adwuma ye da ache obi ho no be na onyina na okoye ata oyi fonts nyina efiri hayi na edi enyini enti emre dodo a ye ma wo sa akwanya we se no eno beboa na ayi wo mo adoma chede nso api Abusia ubetumi abehye ewo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra mofra no wa yefeyie pa enya samketwa sadia wo matutu wo montima agum pa hwene egugu won komu wo hwa ahene ma ne nkapo ebida wonan
ene wonsa emofra no na kire se yamamre no ye de hyemu a ebeboa se de owura Vincent ameyo awo no waye opani kwanchefo oda nwumahia ho nsem ano ewo Amase Central ewo Santimantam no eka no na enu achi no owura Samuel Asalisia wono na organize program yi esanso echeye na ne kasa yi a wone ba obedu etwetwe nkomo no kire mu se adesuafo be se schools makomako aduonu ensia 26 schools na wanum nyina ekahia ya wanum aye sa competition yi wone ba obedu enkomo twetwe sei ene koy eye se ye de hyase efri ye mofra no so efi se ye se titi wo bika se ye the free hormona ye de hyase a na de ba ebema oma kai se ne ye nananom na omusi ye omo nema ebema ye sure nema bebre afri mu ye nka se broni de enko a eba de saa na eboa maya no ene ye mema a omo ba ene bibia ni anakwa broni ade nti ye hyase free hormona ye da ho mu na ye ne kakra ebema ye nchi enyira a ebeboa ye pa Boadia ebeboa ye broni say catch them young and they shall be yours forever. Enti wanum so say no ne ade amamre ene amane no etete wanum kakra won banyini no na kire se wo mahu bibia na anya fayi ena wo mo kwasa akapoma na wanum wandwam na no so ekwakofa ensempi na aba Amase Central empanifu a wanum edasuapon ano anase wanum da nwomesua ho ano ena wanum ka wo ho bomu owura Vincent ameyawo ena fe owura Samuel Asalisia wono organize ye ene esukusu makomako 26 ene wo kabo mu competition ene amamre ka ho aduane no aka ho wo mu diasa wo mu dry sketch aba wa baidu efa sansemi etosom yen ye to aso na yeguso gina ngomasian komo no mu a pani kwantrafo ye odangomasian no e wa Amase Central se ne ye watene din Elder Vincent ameyawo wo kire se we nkoda yi wo mo amamre ne amane ahua nyinaa eye ketewa bi kwa obaba ne important bo sese ono krompo ye aban pani a wo hwe ngomasuan ensam so ho no o ma tune din galamsey director adan a ne important mo enkwara ne mpe school konkonkonkonkonko wo mu nyina akotena site eko pesika na ye de se chekere man ne ye anu nti wo de wo ka to so e de a kire se wo bia man nya na de hia se ngomasuan eno ne safoa ye de bia ye de epon nya galamsey se wo ko ye nkura ase no mu a da bi ho no so abofra tam ho so di ko school no na wa kwa school atade a so kodu ntichi anu awro no ate asi gala wo koye gala afei awofo no ntichi ho no mu a wa to ma no ajeje mu ama mofra na ebo mu bra enu nti ama ye ba ye ya sha ase aye community engagement ya ko nkura ahoro so aye ni awofo no makasa ama ma ate ase se education is still the key and not galamsey enti yabo mo chaje se galamsey be tini atwam even AGA obo ase no kura tini gu na enye galamsey enti galamsey no emfamfa so kase bia ma emofra na brabo mo onfo no mbudo na kasa ebi mo ahya ase a wo enye ohon ti ase a ede ensakaye ne ensesa eba ehwe kwan se aben so obayi ni so ade hunu se obesi schools ahodo na ede kura ne se sisi abansi baby obesi school bi obesi teachers quarters esi school no aban se obesi teachers quarters kura de aka school ne ho nti e ma de suane ade kira ye de pa we eye Vincent ameyawo wono education director e wa Amase Central mensine no emu na sei ena kaibo bi efrimo ewa electoral commission wanom akache eba ye ma meje mensa ne deputy 1 deputy 2 wanom entam edeba na nyina efa abrekuma not abato empeswa so 2024 ebra Ghana ye course nanim ekwato abayi ye mampanini afa ye yi ye mra hye badwafo do wo kire mu ntese na kire se upiemu abrekuma not ya ene montene so MPP signboard ene ba ku die sinchen afa NDC so signboard ba ku die sinchen wo mu mienu nyina da eda de hye wanom ewo abrekuma not abato mpeswa so asese wanom ato ede ama wo mo enti who be the who win eno ana yisi dikrata bai se ade ne de wo matwetwe a aye ntwensene enti ne de aye ne de ewo se wo mo san so kwa rerun na yeto aba no foforo ewo abrekuma not constituency yeyi ana bitai pa yese po JFK wakasa wanom so mbekwa kwato emfa hinkwesi hene no pani kesi a wono so wakasa sese yeda ne akire
original ye adiama wo 24-hour economy plus no wono oye secretariat Dr. Abdul Nasser Alidu and wono so di na no atum say sa ebutaye yi a openikasi a wada electoral commission na no maami Jemensa and ni 2 deputies yi esi gina ye say Abrekuma North constituency abana wase yetu ni bio no wase wafoa so papa wase 2024 no bia no obi ante ne ho ase bi said the MPP fo bi mo ka say state police centers makoma kudunkunu no ni nyina ne yato dia wadom ntia say na ka bia nkunu bi de anasensia bi na wadom ye o madwe say ho na basabasa ya na samente me ho ase bi si ye enti ho no omba pene no wase wo bia nkana komanto ne yabu na se yisisi yanto ne foforo yanto ne foforo police centers dunkunu ni nyina yanto na se de be ya mnasepo bi ahyi obi mu a wonu betimi ayi ni nyina afiri ho enti wano de wafoa so wane sompa kase enko twetwe no sei ne koi to my when I listened, because I've been listening to some of the commentary since this started, and my understanding of the issue is that there were 62 polling stations whose results were outstanding. The EC says they've been able to verify almost all of them, and only 19 are outstanding, which they cannot verify. They want to do a rerun of the election. Now, the MPP, on the other hand, is saying a rerun is not necessary. We have our pink sheets, and you can use our pink sheets to verify it. And that the EC's decision to rerun it is because the EC is afraid of the NDC, because the NDC is in power right now. About the tiani na kire se wa ya besro wa ya pishit ni so die afanu nyina so mu wobie enso de aya ne de won beto ne foforo head of strategy and programs at 24-hour economy plus secretariat Dr. Abdul Nasser Alidu and wano so ekasa ya wa kire mu se Abrekuma North wanom abatu a yeto 2024 yenya hu de wo ye emrahye badwani no MPP ni se mia NDC ni so se mia ene mia ye beto ne foforo a wono so akasa kire mu se yeto ne foforo a ebeboa yeto aso eguso gina MPP ne NDC nsem no mu a we ya amanyasem kwan so pani a wono akasa edema odemnyamfo Brian Champon ne 2028 campaign team no eye Pius enam hagede wode nsem atodwa kire se MPP mu no se wo mu peni papa nipa wo kura ne mudie mu amana di amanyoko nanim afempinu ene aduonu nwotwe na wa hotiri tumi e de free NDC fo nsem a ye nipa ba akope eyodumnyamfo Brian ya wo Champon Dr. Kennedy ho wo kire se wo hwe papa yi se ne wo kura ne mudie mu wono untimi fa kata asese pre kankan ne drimudie emfa mfofo no ne yetoso mienu se kura mpo no sene ye wo mo boa ama party no atimi agya enan papa ne anantu agina so no wasa atam de asim ni metri so ne nkonkon so a wo boa ama party no atimi aya ne rebuilding no na fe nkabomu a wona epe awa amanyoko no mu no wona nsaka eno kire wo se wo ye nipa ni gina kire mpon so a eyeye eno nti atu ahene ne asi ahene ye 1 pp amanyoko no mu no wo mo nhwe ho afei wonye nipa osura de oyakudrufo ya eduro sinanimu a wotimi gina ebo ne manfo ne nipa wodi wanim ne nyina ho ban eno nti wone nhwe saa ne ma we ene ahofro bebre ka ho na fe wone nto aba no emfama no marketing an achiever, marketing a marketable candidate no enye difficult. An established man ye de no kwa Ghana for beton. Look, ebinumu can say business. Oh na ye businesses. Na Champon ni minimum ku ya no. Boso miso utua close to 3,000 people market. It's a number of workforce. You know that the biggest hotel in Africa ye Ghana Nidia na Champon. The Republic Media Group can sign ye doctoral candidate terminal stage University of Buckingham, PhD in security and intelligence. Ti answer na ye beto aba no. Dr. Brian Champon, Dr. na yepedia masters bibri. Dr. Brian Champon. Si yepe doctors dia ene bebre nanso nipa wo betimi aboa ekura MPP Franka no e de adware afra bosompo e de atudro de ahye nsem atraja srama apri tumi e de ama NPP no abo ho ban e de ama won no eye Dr. Brian yaw Champon abetifi mrase bedwani we eye Pius enam hagide ne nsem ebino no na ebusia yentwa bosompo enkopie mo ewo bi man so na yemfa mu nsam so enso mo ani ye kwakopie mo ewo Texas na awrahosem a efri ho ba enese ensubrantam bi agemu ewo Texas mountain so enam so ema adehia ni pi na ejapade na asesei ebinya ba bi na wonu mu kire mu sei emayiwa enkwada emrantewa makomako be se aduonu na 24 ena sabere ya meno kasai wanum susu se wamo ati nananom asia de nyina efa ensuyiri
a ayiri e wa Texas e mountain so na empanimfo e kire mu se wohwe mu Kel County e no e wa Texas ho no e ho pa e na nsuo ni yiri kese no nti wohwe o Facebook ne so a nsuo na yiri pa esa yi we no se menka se lake o se stream o se river o se puo e na da ho yi e na etimi ayiri afa ade hye be se duonu e na yi a aya rahusemi na US president ora Donald Trump na akasa akire ensemu se ade we die wase entwa yiye kura o wase aya rahusem papa wase upiemu ewo baabi a ensuo bi ebebom na patokasem yebekate river banks no wase Gadulupe river ho ehwo pa na wanu hu se wuro faso ehwo no kura no efa emofra bese aduonu ehwo kakra na efa emofra bese aduonu asabre wanum gusu a wanum edi kanu eni ayi moto ya yetimi defense wo yi bisu na da Facebook no so no wamode nam so se aso wanum betimi enya mofra bi ayi womo na womo ahwese ye beyi womo mpo na bia ebi enkwa eda so kura wanum a wanum aye ne sa na empanimfo bo amane ewo wanum social media handles ni nyina so akire mu sei wanum a womo ahwere wanum ade hye asese ye yatumi ayi bie ehun se gone too soon for na do so no wanum enhyeden ebie wo so se wo de hye afra nsuo yi anansuo ya fa de hye ni ehun na empentemu mu atan enkase ebia sabre de waya gone too soon nyabotre wo mu gusu a wo mu hwehwe mofra no na afei empanifo kakre wom no se yensa som wonom mu na wonom eda so e won kwamu a na kire se eye presim na so se ja wonom beyi wom no na wonom so ekwa ni nyina mu no aya na wonom ahyeden yenyina yeso na pramtobra kase a ye de som wo SOMPA 106.5 FM no yemfa ensi na afei e na waso wafidie no a ensemu a ye de som original yeyi ebini Prosifo achi abrantie bi e friend Malcolm Fraser do na friend ni jan adan a ne yira wode na jai empna wakuno adehia wonom wo etimatim patase afija kwabre South Messin nim e wasante mantamu wo se wo mo bola na nya mfinhia aduonum 50 years eye hure entomu metu eno na bankra chipeni o se mamo ntwen mani no 50 years ansa da bia no eye amon prapra mu fie ni mo ntene so ne beboa pa MCE ya wono so owo New Jaben South Messin nim owura Samuel Adongo wase wanom adi insi ye papa ene Simon tena so eprapraye ahonidi enti Odumanyamfo Pius enam hagede ekire se ye pe obi di na gina trempon so MPP mu a eye honorable Dr. Brian Champon one na MPP for Far Frank Animano Sada na Masia Central Education Director Orura Vincent ameyanso akasa kire mu say e mofra no basic school curriculum no wanom emfa ye kwachira enhyem enkyerkyere mofra no secure sanitary pad adawromenti enene yetimi besom wo se wo pe amoasene papa no hono nia ma wodeko won fichire mu saa no bosome ne so saa no agi wan katua no a ni etimi bua ho ma katua no eye cool eye secure sanitary pad ene ne betimi aboa me pacho we ehyemu maako saa 12 on se ma country no 12 chese dumienu saa de hyemu enu nti alpha and omega edo be chase edo be wi na ho atimi atọ pa afei omuta no a ye de pe kwate no afamfimfie no na eno no mojesu fi no a eba no e ma ne nkwase se won tade mu afei ye de minti nsu ato mfimfini ho no eno no ebo ma no hoku na asiesie wo ma no bone bia wo ho a na ayi na pie na ho atimi atọ pa ba bia provision store ene ho ba bia ton pad ni nyina obenya bia to kope insist se open secure sanitary pad eno ene beboa wo me pa cho asante mantam no ne nkwado no mama excellent cosmetics e ho na obenya bia to wo wadun PZ ena afi kwada so extra taxi station ho no old as a performance le mu ho no e ho enu obutu fresh 0243 862 158 0243 862 158 na fe onimpani abo e ho enkomo endpoint homeopathic clinic was say I'm free obeye free ampa yade bia e ha wo e free wutrinua no ekosi ubowra no uduru hope ye behwe ne yi sa ha wo nyina e de free ho so endpoint homeopathic clinic e mema me de de bia na me ka se bema de ya na ukoduru sinanimu a usi wiase mema nyina na mu ya abo adwuma na fe mema nyina so hye ni nyam wan na se wo konsere oba no a me se da kroba ba ye hechi na nya nkwande e ye so tro sanse wo gyin jobi baba endpoint homeopathic clinic won de be yi sa ha wo nyina de free so awo na ma e wa wade no mu nyina mo nkwana mo nkwaji eba ni bi e wo na bibia enko yi pa
afei yɛgyira kwan no ɛwɔ kronoma bohia ɛwɔ asante mantam mu ɛna afei nso nkran ya shell signboard yɛbutu hɔ ɛyɛ Spinters Road kwan ne so no a tema nso ko na so hotel na chi hɔ no hɔ nso yɛbutu hɔ a ɛyɛ afrɛ Dr. Edibuaten yɛ ɔda ya no no ɛwɔ 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 na one yɛn abɔ enkomo sɛ entini no a ya na ɛwɔ oto ase ɛde fa wusire mu besi unan kokomu no ɛho te twoma sɛ akimu a bo sɛ otena ase a na wayɛ sei na wa sugar ɛho mu a mo hwɛ Facebook ne sɛ ne ma yi bo sɛ otena ase bi a na oto fa so ɛba na saa ɛnyɛ ɛha dwene paa baabi a metime di onuadɔ no kuredi ne nyamesuro akanfo de ama wo so obetimi aboa wo etu saa wo hawo nyina ade afiri ho so no ɛyɛ 21st clinic de sɛ oduru hɔ a wɔn mo na yɛ nhwɛmu ma wiase amansan nyina te si efrɛ yade bi si ateka ɛno na maka ho asɛm de akyerɛ wo no ɛnkasa ananse akyew onan kokomu hɔ na wosire mu hɔ no daabi ɛyɛ si ateka no wɔn hwɛ yie ubebubu agu fam mempese beduru hɔ kɔ 21st clinic na fe yamwa wo paa ye de anu papa ya abɛfo kwan so wɔdom akoma de adom ye no ne ye de account na won so ho atimi atɔ correct paa ye massage wo ho nyina o ɛno nti uduru hɔ a ye betimi ahwɛ na bibia timi ayɛ fine ye nkora bata bro ka tia ho nwi ye wo man Ghana mu ba bia enkran ha de sɛ wo pe akira kwan wo tantra here run about ne so hɔ atama ye Roman Catholic aso da na chi o ka so a obom kwan ne so no anu market wo no ɛho ye butu hɔ ehwan so ɛwɔ kumase ehwan overseas ba bia SOMPA 93.1 ɛwɔ no ɛhɔ a ne yɛnso yɛbutuo sunya yɛne regional hospital first gate ne de animhwɛ tachiman so OGN bank dinum danum hɔ no ɛhɔ ne yɛbutuo nkranza yɛwɔ children's park nkyɛn hɔ a takwan so yɛne Roman stores ene de animhwɛ takorade afie kuma number 9 taxi station hɔ abehu yɛn brekum go so ɛna afie obo asen so yɛbutuo frɛ yɛn wɔ 0540 311 0540 311 na fe one yen abo enkomo hyɛne nso ansa kaseɛ no etwa ne ho ɛwɔ SOMPA 106.5 FM Accra ekobu dichi ɛwɔ Kumase SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM ɛna fe Adamfapa radio enso ɛwɔ Paris abrochima mu ya wɔno nso so wojina mu den ya wono so eka ne de e fa so ewo abrochima mu afei SOMPA 101.1 eso ekase no etefa so ewo takwa 103.3 ewo takra de 106.1 ewo tachiman 93.9 enso ewo sunyane ena fei 90.7 ewo nkranza 101.3 ewo doma udi code na so nso ye twagu ho brika eya SOMPA FM ena Facebook no eya SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no so no egu eya SOMPA FM live and afi www.sompaonline.com u Facebook comment kakra ye ba ye no abake to aswe Baba Mahama Obuase and so aba Facebook no so I see you people are doing galamsey to destroy the land. Where do we grow 24 hour? Into no wase enchiasronko enko madache hene Honorable Bismarck or say Akowa, first vice chairman of Obuase East MPP. Afe okay Baba Mahama Obuase krona so ewa hako mensa pilatun so edene diaba or say I'm watching a fantastic news live in Domi Pilatu. Special greetings to Honorable Bright Esilfi Kumi, next MPP National First Vice, and Honorable Naomi Owusu, next Greater Accra Region Women Organizer hopeful by Mensa Pilatu. And also Edia Wade by Piaga and so what I was saying. NDC are more poisonous than pandemic. Or also dia Wade by Rahim Rankin or see great legend Mo Yeda say. Na Nab Augustine or say hi, good afternoon, SOMPA FM workers. I'm Augustine, aka Junior Lawyer Sami Jemfi, watching you live from Upper West Region Nandom. My regards to our beloved presidents, JDM, and the entire NDC MPs in Ghana, especially to my boss, Lawyer Sami Jemfi, and Honorable Richard Kudi, MP for Nandom constituency. Was it God bless God bless him. SOMPA news is always the best. Also clear and loud, and God bless SOMPA workers. Fire odi eja ede atoho ede my Rahim Rankin Korana so esanso ede aba was a great and wonderful weekend edition of news. The watch Hana making on SOMPA FM now. The 24-hour economy have been installed in the system by the nation builder John Dramani Mahama. Hashtag Obrempong with Adepa Pebi. Still keep it up.
was no asanso aye hashtags watching you live from Kentampo. Nana yaw amankwanso eba Facebook no esu ebi na afa nso wo bi oho was live ewo kumase na osi abake ene u looking so stunning brofo osi u looking very stunning medana say odroa bless ono nso ehwe yen e de free ntonso ono nso wo yen live na honorable or say come for about Mr. They come like a kite. Or also the university of Yaba or if you go on the Yaba or has also here in life was here boy you as that thank you about here. Ebusia ya na se wa uche brania daji etie premtobra kase e Sompa 106.5 FM any affiliate ni nyina so no ye twapu se de odi ekọ Facebook o eye Augustine na de ekọ Facebook YouTube e ma wunya ye hu yen de obobo ne no dedede enso e de ma ye obapa dempu obapa na ya kechiri e no obobo ne no e ma yen e ma Abena Badu Adepa Kwofie mene Obrempong na kwaku ampoma yede besom wo ye matifo nyina monitia enyado